Abusuafo konfo a wogina dwamu a wo sasa no tempenten kwa no ye frɛ no konfo ata wo no e wodrobon so na konfo ata ne bosoma a wodidi dwuma e wo naso eye Onyame Kwame wono ene ne bosom panyini Onyame Kwame ye adodo na nso esane mrane se yarga awure ene woka edina anase enkai dumu eba obi atirim eye ewu wobetia mu sesiye eno ne ma wo hu sampa bosom no wasi asaso na yeka Onyame Kwame ne ho abakosem kakra na kyerese oyesuma mbrafo na enkuru ahodo a empanyimfo edisa bosom Onyame Kwame yi akyekere esewani ense wokakere ekuro bi tse menko kyeyase eye bato bantoma ena afei eye nwomo ase na kyerese ne nyina no ewo atebubu ene Kwame danso empotamu eho na saa Onyame Kwame ni tiri ankasa efri krachi kuro bi a ye friend say kadentwe na wohwe sede na anoma konfo mpanyimfo obeti se okonfo akwasi bato wono ewo eya kyeremade bato esidi Onyame Kwame ye di dwumaso a ese wani ense wokakire obosomfo kwabena jigiri enso ekuamu dendenden ewo brai ho a wono mu nyina ede bosome friend say Onyame Kwame ena edi eye ehim a kyerese enye nkoda akuro okopiem wo atebubu nwomu ase a okonfo atija enso kura Onyame Kwame no ebi na minkyire mu akiri kura ahwefo wohwe nanata konfo ba wono wo agona jamase sede wosi huri dwam esate mpenten kwa ewa akomu a na kyerese ne nyina eye bosom e friend say Onyame Kwame na anwanwade a kyerese esie ewa ha enei we serve you better. Nkomopa kasa mfonyini eso enie ye ne yesom wo wa amamre amane ahintuo ahinsie nananom akomfo dwumadie ye ne wo nso edi mpentenkwa ye bowura afahya ahodo ase adwabo chinchinche akese ne nyina ase ekofa de edi kan de edi tie de edi hwe ede ebremo onno ya subscribe na wa share na wa like na aboa ama dwumadie a ye die no etimi aye kama ebi ana wo nso wo ye motremai anasa wo dedafu ana wo ye taxi driver ana wo story bi anasa amane bi a wakom no ehu ebu adwen ne ntiase so a obetumi afa ye number no e wo screen ani na yafa ene wadikaso bom na yaba wo nchen ene wabeche na afofo nso etimi afa mu aba Nkomopa kasamfonyini ye ne yesom wo e wo nokretrodo ekwan so Abusuafo konfo a wogina dwamu a wo sasa no tempenten kwa no ye frɛ no konfo ata wo no e wodrobon so na konfo ata ne bosoma a wodidi dwuma e wo naso eye Onyame Kwame wono ene ne bosom panyini Onyame Kwame ye adodo na nso esane mrane se yarga awure ene woka edina anase enkai dumu eba obi atirim eye ewu wobetia mu sesiye eno ne ma wo hu sampa bosom no wasi asaso na yeka Onyame Kwame ne ho abakosem kakra na kyerese oyesuma mbrafo na enkuru ahodo a empanyimfo edisa bosom Onyame Kwame yi akyekere esewani ense wokakere ekuro bi tse menko kyeyase eye bato bantoma ena afei eye nwomo ase na kyerese ne nyina no ewo atebubu ene Kwame danso empotamu eho na saa Onyame Kwame ni tiri ankasa efri krachi kuro bi a ye friend say kadentwe
na wohwɛ sɛdeɛ naanoma akɔmfoɔ mpanyimfoɔ wɔbɛti sɛ ɔkɔmfoɔ akwasi batɔ wɔno ɛwɔ ɛyɛ akyerɛmade batɔ ɛsi di onyame Kwame yɛdi dwuma so a ɛsɛ w'ani ɛnsɛ wɔka kyerɛ ɔbosomfoɔ kwabena gyegire nso ekura mu dendenden ɛwɔ Brai hɔ a wɔnom nyinaa ɛde bosom ɛfrɛ sɛ onyame Kwame ɛna ɛdi ɛyɛ ɛhim a kyerɛ sɛ ɛnyɛ nkɔdaa korɔ okopie mu wɔ atabubu nnwom ase a ɔkɔmfoɔ atigya nso kura onyame Kwame no ebi na menkyerɛ mu akyiri koraa ahwɛfoɔ wohwɛ nanata kɔmfoba a wɔno wɔ agona gyama ase sɛdeɛ wɔsi huri dwam ɛsa tempenten kwa ɛwɔ akɔmu a na kyerɛ sɛ ne nyinaa ɛyɛ bosom ɛfrɛ sɛ onyame Kwame na anwanwadeɛ a kyerɛ sɛ asie ɛwɔ ha a ɛnɛ yi yɛbɔ bosom yi dini ɛne sɛn kɔmfoɔ ata wɔno ɛfiri dorɔbɔnso ɛbɛka nanaborɔda ho ama ɛyɛ Awukudɛɛ yi wɔnom nyinaa ɛka bakyere mu ɛdi no fɛfɛfɛfɛ na abusua anwanwasɛm a ɛwɔ mu ne sɛ ɛberɛ a kɔmfoɔ atabaeɛ a wɔno ɛgyina twene anim tempenten kwasaeɛ a ɛne ɛwoboa onyame Kwame na ɛsane ase yi ankyɛ na osuo ɛde sei tatatatata osuo nso ate agu a ɛnyɛ tego ketewa ahwɛfoɔ yɛnhwɛ ɛkwan a bosom onyame Kwame asesa mmere wasi asaasoɔ ɛkwan a wɔfa soɔ ɛde te nsuo ne sɛ hwɛn ɛsɛ w'ani ɛnsɛ wɔka kyerɛ just take at a look yɛnhwɛ kakra na yɛnhwɛ anwanwasɛm a ɛpie mu
channel na hwe Nkomopa TV channel na me hwe the authentic man ni Nkomopa TV ni me say Nkomopa TV Paul Amantem esumu sire dikanfo mo na sebe producer mata ko kesa so to kotwa masa to yo se anya ye una anyu aye enya akroma be cha ko be hihi ni be yu aye Nkomopa TV Paul Amantem mo sire dikanfo na mo sound no kwa de edi boy